so say me ni di ni kwa na na mbokwa na e bofo na o se wo ye bo ai ena me pese me de man kra boso kra na me pese ka me busa wakwe so for panyini utimi gina o utimi ka se wo ye angel of afros nos full miss ana wo kwa sa na afi so is it wrong for a minister of God said the young vibrating man no why your program na ko fa ko blessing no papa but you am frɛ abrante no so afa hour sɛ onyame onhyira nipa de a so ene emu yenya ba yenka bible no ntom so na sɛ ampa sɛ nyame hyira nipa na nyame ɔmfa sika nso mfiri soro na sɛ bi wɔtogu nipa so wɔna nipa so ene hyira yɛn enti me hunu mfomso biara ɛwɔ saa asɛm no ho sabi Ghana ha titrewo Dr. Bishop Oyedipo papa wo private jet mako be se 3 Ghana for kasadodo Shatawale na ye program na nipa sa gate fia kogo amana nya sika eti kede ba be kan wansem sa ya bi osofo nti papa de mpesa be kan say Ghana for kasad be pray abrante ron ko nanim onyere ne ho na awurade mpagya no efisa ya ye bompa ye say na awurade hyira Isaac ebra na asase ne so aye den na awurade ma abrante ne ye kese na okoso ye kese kosi se wo ye kese pa eti Mr. Alpha Hour ko wanim sofo payini semen kancho se ko wanim na me bompa ye so man you are doing a great job, you are blessing people, your messages are powerful. Obofo no kra me menti ni din da makai babro no afri me mofra bere mu afo suru fro menti bi kra da Moses mu nyina bai e be frey Joshua mu nyina na dia be si wono so na nim se Paul mu so nyina frey se mo ati mu ni me mo menti ni ba bia e o bible mu se o Genesis a Jesus o kire yen se wo Revelation a so o kire yen na yi nyina yetumi hu so for ya na mentan en condemn asofo okay mentan kan asofo mpanyimfo ho nsem bebre nanso de metumi aka kire Ghana fo nyina se yem yeni na ho okay na yenya ahwe yie okay if se mre na aka na 8 ya okay na Bible say ebinum di Kristo din beba se omo akra mpo ni Kristo no na yenhwe yie yo papa no sanka bibi se hwe ni ho ba yie ni ho tumi bia ni ho bibia ni tumi bia ni ho so no gra tumi na am say o condemn oil ne o mo ton oil at no de o ton sobodo o ton handband ni chain ne flyers ne nioma papa me pa cho no so eje na aka fa ho o si bibia ni ho ba do ton Yesu moja o so de onye correction so far we are counseling on your counseling na mo ye counseling jisika je correct no ma no say ko be de o nyame nipa acha no so de na betima ka fa wona afia be me kan kire ye papa no ane say so odi we odifo a oni ne lem okay say we o kire ono ma o kire kirefo nso eni ne lem na osempakafo nso eni ne lem na osomafo enso eni ne lem ebi a na wono no na di sem na so dindifu yo na oyo no ontumi nte sabi Dr. Otabela se ena ontumi nte Papa Duncan enso ase nti so on the di sem ena ofi se nyame na di ama no a new revelation bi na nyame di ama no a onim na ma on condemn nkrofo pacho wate ase enche Kristo ebeba etiefo yadamase onyakopon enhyiramu se mojebre atenase etieye ahweye se de mekaye no mon subscribe mon like na mon share enhyira se yebre a yede hyejumade na se no program na hyese no de kan de chelpa ema munyina se mo fa ncheye ye share program na se every Friday 5 p.m. na ya shasie
And then on Sundays, after church, 5 number atujwa. Oh, person me kasa me number no ye 0591 0591 49 74 07 0591 49 74 07. Edino eye Apostle Daniel Kojo Asante. Said I'm a kind ebia na o go through problem bim ebia aware sem amane bi ni atete bi. You want somebody to talk to. You want a counselor, somebody to pray for you. Me so a bi di dwumedie yanim eda dwumedie na no. Dwumadie bi eba wakwen na saa dwumadie ne mato ne din sɛ aware ene asofo ensense marriage and pastors issues die nti a onyankopɔn de dwumadie wei atomakoma so sɛ fambre Ghana man ene sɛ marriage is an institution ordained by God onyame ene hyehyɛ aware nanso ɛyɛ akwakoyɛ sɛ ene aware ho nsensem ne de ekokoso ne de esisi no obi se sɛde aware tie kwa menim sakra ankama anware saa nsensem we nyina ne asofo so nsensem obi so se de sofo bi ayenti asɔre kora menko bio wei eno nyankopɔn akoa onyame de sɛ dwumadie wei atomakoma so sɛ me fambre yatiefo ne yahwefo ne Ghana man na dwumadie wei enye menko a me ne wo anim de renowned men of God ena me ne omo ba betena se edi sɛ dwumadie wei enu nti me pese wo gi egwa na wo tena se na wo hwe me ne me panelist every Friday 5 p.m. and then on